Ojibia TV, ubeje wo ho. Nana kawase akama yejebo awo temona yejebone makaba yejebo yejebo temona yejebone akama yejebo se wujuma nana kawase akama yejebo temona ayetebone makama yejebo temona yetebone akama yejebo temona yetebone akama yejebo wujuma nana Dawase akama yanejebo awotemona yehetebone akama yanejebo awotemona ayetebone akama yanejebo awotemona yetebone akama yanejebo Temona yetebone akama yanejebo se wujuma nana dawase akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona ayetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo se wujuma dawase akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo awayejebo temona yetebone akama yanejebo se wujuma inala dawase akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo se wujuma inala dawase akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo mese wujuma inala dawase akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo mese wujuma inala dawase akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo awayejebo temona yetebone akama yanejebo temona yetebone akama yanejebo mese wujuma inala wase akama yanejebo temona
yete kone akama yete bote awa yete kone akama yete awa yete bote mona awa yete kone akama yete mese wonjume yinala dawa ase akama yete bo Watemona, yete kone, hakama yete, ayajepo wate, yete kone, hakama yete bo. Ete onyame yodomofo, adomfo, babaduya, ahana, iye, yodomofo, yame, ayena nana domina, babaduya, ahana, yame. Yeah, hey, Yodom, hey, Jana Domina, Babado, yeah, Yodom, hey, Jana Domina, Babado, I will have Jonia, Yodom, hey, Jana Domina, Babado, I will have Jonia, Yodom, hey, Jana Domina, Babado, yeah, and the Yodom, boy, I made, and the Jana Domina, Babado, I will. Yodom, boy, I made, hey, Jana Domina, I will. Yeah, Yodom, boy, I made, hey, Jana Domina, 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 Yodom, boy, hey, Rabina Domina, Yodom, boy, I made, hey, Jana Domina, hey, Yodom, boy, I made, Jana Domina, hold up, Yodom, boy, made, hey, Jana Domina, I will, Yodom, boy, I made, hey, Jana Domina, Yodom, boy, I made, hey, Jana Domina, Yodom, boy, made, hey, Jana Domina, Yodom, boy, made, hey, Jana Domina, Yodom, boy, made, hey, Jana Domina, Elijah,
Raseya, oh Elijah, ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya, la nawabe, ya Elijah, nawabe, Elijah, ya Raseya, ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya, ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya, nawabe, ya Elijah, nawa kana kwenye na lechane no nawa mese ebi yasenye na lechane no nawa ay overleta te washa ne won koma ono nawa Elijah nawa kana kwenye na lechane no nawa mese ebi yasenye na lechane no nawa aye overleta te washa ne won koma nawa Elijah nawa ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya, oh Elijah, ya nawabe, Elijah, nawabe, ya Elijah, nawa kana kwenye na lechane no nawabe mese ebi yasenye na lechane no nawabe ay operate te washa ne won koma ho nawabe Elijah nawa na lechane no nawabe mese ebi yasenye na lechane no nawabe ay overleta te washa ne won koma ho nawabe Elijah nawa ya Raseya, ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya, oh Elijah, ya Raseya. Waba, Elijah, say waba, Elijah, nawabe. Rabbi Akase. Amen. Pamachok mo bian transi. Na wo mahanyeti. Ebasramu. Rabbi Akase. Ayakase. Asumudio. Oduyafo kasino waba. Oni Nyame no Somafo Yawoh. Ono na okasa ma akoma so toyem. Odofo
Say Nyame Somafo ye onenze. Idia oyehu wasor. Idia oyehu wase. Idia hyewiase ni yinarama. Idenenye Nyame ne Somafo Yawoh. Odofo arite wo ha teden. Wa man teden. Wo kadana teden. Fabra badan Nyame ne Somafo Yawoh. Na oba papa efi wodo. Amen. Amen. Odu
asasura kasa atemwadewura kasa akanane Nyame no Somafo Yawoh ahene mu hene ewura mu ewurade nyansam fitase Nyame no Somafo Yawoh ajefu kronkron papa kasa na womba ya so na yeriteu kaso okunini kaso osabari me kaso Elijah so yeriteu Adam koyele kaso okunini kaso idombari me kaso Awo Nyame ne Somafo Yahweh so yeriteu Adam koyele kaso amani hina muntezi agwadi hina ramutezi agwadi hina nurore kasa na mmenteno Awo Rabbi na bakane Yahweh so yeriteu Adam koyele kaso amani hina muntezi agwadi hina ramutezi agwadi hina nurore kasa na mmenteno Awo akani yechifo Yahweh so yeriteu Adam koyele kaso okasada Nyame be wo mani kasada da okasada hene jifa wo mani kasada Ebara okasada wo mo Nyame ne Somafo okasada wo mo Nyame ne Somafo Rabbina banabe okasada wo mo okasada Rabbina banabe okasada wo mo okasada Nyame ne Somafo kasada wo mo okasada Nyame ne Somafo kasada wo mo okasada okasada Nyame be wo mani kasada okasada hene jifa wo mani kasada Ebara okasada wo mo okasada Nyame ne Somafo okasada wo mo okasada Nyame ne Somafo kasada wo mo okasada Rabbina banabe okasada wo mo okasada Rabbina banabe okasada wo mo okasada Nyame ne Somafo kasada wo mo okasada Nyame ne Somafo okasada wo mo okasada Elijah wa be okasada wo mo okasada Elijah wa be okasada wo mo okasada Shiru na wa be okasada wo mo okasada Shiru na wa be okasada wo mo okasada
wabi Menno Asomoje hene na wabi Menno Asasi ni rana wabi Menno Asasi ni rana wabi Menno Asemode rana wabi Menno Asemode rana wabi Lakini hena ba Rabini hena ba Kamene Somafo dabu Kamene Somafo dabu Wama oha ube Wama oha ube Wama ube Amen. Rabbi yakase yo Rabbi oyakase ampa remember yakwaso yade aseda kasta yade ma otumfo nyankopon ona ayenemba diniye onyene diniye besida bepensi aseda na yimyam yane da iyo da membre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh waba da aboso he Rabbi abodi ne wura de wa hyehya na no de brahim ma me no papa no enuanom na adofo da me bi o de kan ye beji agomem ye ta agomem botufom ya sra Rabbi aboso he ne da omenya ntiase akoma anansam ye ole be ya de batase Rabbi yakase na sa do Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh oba menom do akasa na sra do mo do nhwiri se wo fon na ene da maka wasa edomen ana do botu be bia se wo frawa bakwanche oboponyim kakra na da kwanche ketia na da batna ho afiso so omanum do gina na so rekasa besre me yente kasa kasa wo chanchan be biara me jameti la monyim ba yaga bedam ase Rabbi yakase amen mapa mocho wana wojenya nche no womra no womatantra efuma ai so wo matini biswa for boso yi no do na travel kama yesu also be sister you also ko toilet no ko hunda matika ke mutu toilet mewo wo hwemu da matika ke o gete wonsam na efi wonsam hu Rabbi yakase wo hwemu da matika ke o gete wonsam na ko toilet na na basna na tin gete wonsam no ehula na daje bi ko oni o wuta beje ni ya chwo yi besu Rabbi yakase masre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh waso wona wababa batna ha no wogenya nkyente nti womra no womatna ase wa ha
hey na da Wamra mo matras no won ja tenten na wogina ai masra mo bebre wamra wona wojan janchechen na wamra ebi mo su gwe chiro ho waya da wamra pete ya se ha na nchira wo aha na nchira wo ma me janchechen na mba na nkwana ya nkaka nchiro bi da me ho hwe da bi bra na bo ho bibi bra batrase wa wojan janchechen na wamra matrasi emofra ma na wota akona aba hwe emofra ma we group won won ina mo nko na mo na namba sa wo compound ai asra mo ina mo nko emofra ma na we group won wo wa chira mo ate mo nko wana wajina tenten wa wina wamra bete yase obi mu wajina tenten wa chiro ho mombra jumedi ntina ya ba ye no debi ya mala ye beti nkomo na ye ti waso ha amfa kwaso bi abre mombra na ha na ojewo ekwanda fifini ayi na kwanda yasra mo ho matna ho ai ho matna se no ye fefe dana mama mbo mo wa mo fiara mutna fomo na mo mpo na nshira na kasana wo duru modo usana de bi baba me ye be highlight mamu kubuyi gona ye be yefo ni atna oda ma o mo mutantra wo ya fefe Amen. And as the Sanka, Abafu, Yakupon, I was to make a say about Omemu there, about the Omei, that why it was human. Great thanks be to the Most High God for sending such a great power into this nation to turn the nation into God worshipping nation. And I remember what I say, our Omei, or politics, and for his greatest mercies here for the nation that has fulfilled his covenant promise. Amen. Hallelujah. God is righteous and his ways are unchangeable. God, the creator of all things, shall be done as your word says. Amen. Hallelujah. What's Nyame we did go one church. The more Emily Israel, Saudi Arabia, and away and Muslim, Ghana, Amina, no Oya and Muslim. Raja Boya is share. You are my ambassadors on the also bet on their ambassador. Now, my ambassador was the Rasabina room. As I know, I know about Raji as a mother. About that. Isaiah chapter 19, verse 24 to 25. Then in Israel, who come Israel, when ye Assyria, who would say Ibasa, I ensure was as if you send them, don't erase Israel. There is Israel coming back Israel. The Messiah is human Assyria, the major person Israel. Ameba said Israel, no Assyria. So come Israel, only Saudi Arabia, okay, Assyria, only Akanabo, Arabi, who assassinated over Ghana. As a Ameba Israel, Mecca, and Ghana, you know, Omea and this war. It's also Moses was also by Israel. Someone said, I have a missionary example. But also by Mecca. Dabengri afi ne Ghana so oro and that what the chill there will be oya kwamse that what the chill one na to so baba the Dabengri question asama
Dabi ama yebira wo ba yiwo. Sawara kasa ekira wo to wasasi ha. Na asmura su iya ahimar ko ko se da. Afara asu ejira ju. Na ba ya ko su ya aberu asa. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔnɔde ne kyerɛkyerɛ ɛma yɛ no. Ɔkyerɛ sɛ na ɔde kankan yɛ no ɔse Nyankopɔn asoma no sɛ ɔmɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesom man. Na ɔsɛ ɔman a ɛyɛ nyamesom man no ɛna ɛyɛ ɔman a nnipa ɛwɔ mu nyinaa ɔmo ka bom ɛsom Nyame a ɛyɛ baako. Ɔmo nkyerɛkyerɛ ɔmo nhyehyɛɛ ne nyinaa ɛyɛ baako. Saa ɔman no ɛna yɛfrɛ ne nyamesom man. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔtoa so na ɔkyerɛ sɛ mmerɛ a ɔne yɛkasa deɛ ɔman mmienu ɛna ɛyɛ nyamesom man a ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia. Ɔsi Ghana ka Nyame ne man no ho nanso Ghana ɛnyɛ nyamesom man sesei. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɛkyerɛ sɛ abosɔyi ne Nyankopɔn yi ɔman mmiɛnsa asi hɔ ma ɔno ɔkasa ne ho sɛ ɔde ne som bɛgyina saa ɔman mmiɛnsa na ɔyi maa ne ho no. Na ne som a ɔde gyina ɔman mmiɛnsa no mu no na wiase nyinaa adasama a ɛwɔ hɔ ɛsɛ yɛde yɛn ho wura mu ansa na yɛnya aheman mu akɔ wɔ daakye atemmuada. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔkenkanfo no kenkan nsɛm no ɛma yɛn ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse number 24 a wɔkyerɛ yɛn sɛ ɔman mmiɛnsa na Nyame yi si hɔ maa ne ho no ɛno ne Israel, Misraim ɛna Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nkyerɛkyerɛ mu ma yɛhu sɛ Misraim na yɛ bɔɔ so wɔ kyerɛsɛm no mu no ɛyɛ Saudi Arabia. Ɛno asase a ɛfrɛ ne Saudi Arabia ɛna ɛyɛ Misraim na asase. Na Misraim ne mpo no yɛ nipa a yɛwɔ no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo toa so na ɔkyerɛ so sɛ Assyria na yɛ bɔɔ so no saa bere no na dɔm a wɔte Assyria no na ɛyɛ akandɔm yi. Saa akandɔm yi a na wɔtu yi bɛtena ɛnɛ wiase asase a yɛfrɛ ne Ghana. Enti so wɔkyerɛ yɛn ɔman mmiɛnsa yi a Nyame yi si hɔ maa ne ho no a ɛbɛyɛ Israel, ɛbɛyɛ Saudi Arabia ɛna Ghana. Na ɛsiane sɛ Nyankopɔn abosɔyi ne Nyankopɔn de ɔman mmiɛnsa yi si hɔ maa ne ho no nti ɔsomaa Moses ɛma na ɔsom ɛna nwoma ɛma ɔde kɔmaa Israelfo. Saa so na ɔsomaa kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno so ɔmaa na ɔsom ɛna nwoma ɛna ɔde kɔmaa Arabiafo. Aka Assyriafoɔ no ana akamfoɔ no. Na mmom ɛwɔ hɔ sɛ kɔnhyɛ ne ka sɛ ɔsom yi bɛba na ɔsom yi mmerɛ a ɛbɛba no ɛyɛ nna adi akyire no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo saa nna adi akyire no ɛnum ne ɛwɔ seesie yi. Enti na afei na Nyame ne som a ɛyɛ kronyi na abɛpie wɔ ɔman Ghana. Ɛwom sɛ Nyankopɔn ɛka sɛ ɔman Ghana na sɛ akandɔm no ka ɔman mmiɛnsa na ɔyɛ sii hɔ no ho. Nanso ɔmo som no ɛbɛba wɔ nna adi akyire no. Nti afei na Nyankopɔn ne som abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu. Na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛkyerɛ sɛ ɔsom yi na ɛsɛ yɛgyae biribi a yɛyɛ ɔsom bi a yɛde yɛn ho awura biara yɛngyae ne yɛmfa yɛn ho bɛwura Nyankopɔn ne som a abɛpie wɔ ɔman Ghana mu a ne din ne asomdwee ntontom som. Ɔsɛ ɔsom yi na ɛyɛ Nyankopɔn ne som a ɔde wo ho wura mu a wobɛnya ahotɔ, wobɛnya ahotɔ wɔ asase so na afei so wo akyi wobɛnya aheman mu akɔ. Asomdwe ka ho. Amen. Abi sɛ bɛyɛ na ɛkɔhwɛ ɔpɛsɛ wɔ asɛm a ɛho na ɛbɛka. Ɛyi pɛ no pii wɔba ɔkɔhwɛ a wɔntumi sɛ ɛkyɛ asɛm no yɛ kyerɛ mu nkaabɔ. Ɔde mokɔtwa dan bi mu na meyɛ metwa ho wie na woyɛ abɛnkɔtwa. Ɔyɛ dan na ɔyɛ dan wo soɔ na ɛkɛhyɛ ho a woyɛ abɛnkɔ no asɛ wo sɛ woyɛ ɛbɛtiri yɛ no ɛba atɔ wɔ mu mbɛnti ɛyɛ dɛkɔkyiri ho a woyɛ abɛnkɔ yi na ɛbɛyɛ abɛdɛ adebere tumi nyina no ɔyɛ adwuma wosɛ yɛ paapa mpo sɛ kɔmpo na kɔre hɔ mmadụ bi na kɔrɔ hɔ na nsi bi na kɔrɔ hɔ na nsuo koraa mu na ɔsa ɛkɔ na gye tɔkɛsi kokoro mu na okokoro bɔ so na tɔkɛsi mu na kokoro so ya mu na etumi gye nsu na tɔkɛsi bɔ so ɛyɛ n'ada ɔde di ka asase
the Biblia to make a young From the Bassa, not the Rassi, the Bian of the Womb, the Macan, the Womaka, Bila Abraham, and Israel, was Syrian, and I gave her on the battle of the bar or two. A government way, besides, I'm going to have one guy, you'll be one guy. That's all. As we come, Amen. Mama Israel, Babana, Opama, and Bill, the watcher, and Rogo. On bless that woman, I shall reckon I can not know my maybe I did not know the brow of the sorrow was then was as a reckon the sound of Sweden. As a number band, I maybe that and repose of a woman. Around over them, we were young man. As we come, happy Yaka, but sister and Barbie. A dad man will now, opinion about that would be now, one set of her or woman with that. The young about the vessel of the Alcoba. Now, it is to be Namasasi, I'm a car, a Huda, a Katongo. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo but I didn't kyerɛ Mayano. Kyerɛ mu sɛ afahyɛ ya bai ana kyerɛkyerɛ ɔde Mayan ɔsi yɛnya aso ne yɛntie ne yi. Kisi abreni na no dom bebre na yɛba afahyɛ ne kyerɛkyerɛ bɛkwa kɔpem na wieye na so yɛkodufie na obi bisa yɛn sɛ yɛkɔɔyɛ no nsɛm sɛ ni sɛ na ase kyerɛ sɛ a yɛhu ka ti yɛnya aso ne yɛntie kyerɛkyerɛ yi sɛ na bia yɛkodufie no obi bisa yɛn a yɛntumi yi ano yi na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ yɛn mu sɛ obi bɛbisa sɛ ɛba ne sɛn ɛna dan ɛna esi hɔ nanso ayarefo twa ho a omunya ayaresa ɛba ne sɛn na ɛyɛ saa sɛ dan si hɔ na obi yare wo twa ho anaasɛ wo kyi ho na ne ho atɔ no adenti na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ yɛn mu sɛ deɛ ti a ɛyɛ saa no sɛ ɔse bi biara ɛyɛ adwuma ɛti saa no tumi ɛna gyina so ɔse sɛ mpo wakɔkɔfo bi hɔ anaa malam bi anaa sɛ sɔfo bi hɔ na wasa nsuo ɛde ma ɔsɛ fa kɔsi ukoko afuo no mu na ukoko afuo no bɛso aba bebree anaa sɛ bɛso aduane bebree na ɔde kɔsi hɔ na wɔhu sɛ koko na so bebree Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ hu sɛ nsuo no a ɔde kɔsi hɔ no tumi bi gyina so enti na nsuo no tumi di dwuma a ɛte saa enti Krɔnkrɔn bia na esi hɔ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo tumi gyina so ɛna ɔkyerɛ yɛn mu sɛ Nyankopɔn ne fie a asane asase so ɛyɛ miɛnsa ɔsi deɛ di kan ɛno ɛna wɔ Saudi Arabia Mecca a yɛfrɛ no Kaaba no ɔsi ɛno no mmerɛ a Abraham ne ne ba Ishmaeli ɛkɔsi dan no ɔsi saa abere no ba ne nkrebosum ɛfoɔ no afa mu a ɔmo ɛnti aseɛ sɛne yɛbaa yɛ a dan ne bɛsi hɔ Maju nyinaa yɛ ɔmokusa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔno wadi ka kyerɛ yɛ kwan a dan ne ɛyɛ yɛbɛsi hɔ na dan ne bɛsi hɔ no Rabi ahemfie hɔ ngua a ɛwɔ hɔ no baako ɛsubo ba ɛwɔ hɔ ana yɛde brɛ Abraham ana ɔde atu dan ne mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno ɛna yɛ tumi a ɛgyina dan ne so a ɔmo kyi ho a ɔmo nya ɔmo ɛhyehyɛ efiri mu saa nso na Nyankopɔn ne fie ɔmo sii no wɔ Israel a ɛyɛ Solomon ɔhene ɛna ɔsiiɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno nso deɛ dɛm a ɛyɛ tumi no ɛyɛ boba na yɛpaa mu mmienu a yɛtwerɛ mmaransɛm no gu mu ɛde maa Moses no saa boba no ɛna dɛm Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ twerɛsɛm no ɛka sɛ na ɔmo kuta hyɛmudaka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa hyɛmudaka yi ɛyɛ boba na yɛtwerɛ mmara no gu so yɛpaa mu twerɛ mmara gu so maa Moses no ɛno ɛna da adaka no mu a ɔmo di nam te mmerɛ a Solomon ɔhene no ɛsii dan ne wieɛ no boba yi a na ɔde tu mu na ɛna ɛyɛ tumi a ɛgyina mu a ɛtumi di dwuma a ɛte saa ɔsɛ sɛ boba ne nda dan ne mu a dan ne ntumi di dwuma a ɛte saa na ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn ne fie a ɛtɔ so mmiɛnsa ababie wɔ asase
Ghana man we Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ tumi a ɛgyina mu no ɛfrɛ ne dade puma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ dade puma na ɛyɛ tumi a ɛgyina dan mu a ɛtumi gye dwuma ɛte sɛ ɔsi ne nyinaa no ɛyɛ tumi ɛna ɛgyina so ɛna ɛtumi di ne dwuma ɛwɔ asase so abiyaka maka baba Israel baba ada membri dade puma abosi akopon rabi nana mayina oyeku osusumu zamre sunu na ahingwa edebe bia ko ho letene kama ahingwa edebe bia ko ho damo ahingwa edebe bia ko elaja ko wonu akuru damo elaja ko wonu onyo ye dibere oye na egwebera da pesu obi ade gwa da pesu Yawoh Somafo represent only Egwa automation. Na that one only two like to play into Macamo, who did that one. I pay Yawoh Banza or your above the solution was with and the Macacaba above the solution. One was the scale with your 70. Israel on your 70 now the always say on your 100 is it all not a cabin to me yet is that going to be yet after you come is it that other man our asumu zamu and your work on the original Kwambrabra after the Ibasi. Elijah promoting or enti na sayera iba mo mo so. Biblia ni pe yele mo wa yabo. Asunje kan. Amen. Eta ta amu Kwambrabra o yele ma na oya wo de su Biblia su yase. Abosi an ko na sebele. Ase amadi ebien na ma yele wo yase. Ikwe basa na iya kasi siye na aye. Asa ambira Moses oyi Israel mo ban na otu yusu na oyi na pala na so waso ko ta ko ko ba wo. Asa enne mo boye yusu mu Israel ko ko ko. Na bi ni pero na se mo ko ila yusu mu. Awo to ko ka ya oyi ka su ya se. Asa mo to le bien. Abra ko se bai abofu amari na was na boso. Nzo wa gena sa na to. Da way ya da washo. Ona na sa bi na. Da mo ko ka sibi. Aya ko ka sa officer ko bi ro ko le. Ada mo ko abra ko se na ndo na ngwa ko ba wo nyina ba ko kwansi eso. Na wura mpo ko oni ase. Akoko so ona so mutu akoko so kwa se ni se do da ko do ara hu mutu je da ko fi ayi se mutu ne we ma wo ya ko ado do na kara ko se se ko hu da ma ko ko wo yi wa ya so so ko wo ko se ko et be ro bo so wa te le ma ko te yi na ye ko ya ko pa ka ta ko se katra ko na Satan kudu ha oda marusan na onkada Allahu Akbar da brata ko do ko bu wo ntia da polite ali e be de bi o wona wa yim kekra ni abra ko je do mo ya ta ko mo ma so ye de ta nti wo to ko me ku ma chi mo aso ye kam amen na bra ko je no problem ko da ke ata mo bo wa na mo wo so no wo ka Allahu Akbar aso sun o ni ke tu aso e bra mo e sun na mo na wo ba wo da after start ko o de e hu ma mo ra na ma na ba ko na ko bra mo e sun
na wɔteka pia no wɔn politic pole wɔ keleti okumi bebree kakra wato no wan ɔsi awɔdɔ ɔpɛ bi na eyi ya wɔdɔ a ɔyɛ ka sisi na ɔde ka yi ɔde sisi a ɔpɛ bi sada ya ɔkɔnkɔn bi ɔbɛyɛ nɔba kɔ wiase dase sɔ yɛ ɔyɛ kɛse pra mo mu ayɛ sɔ ɔyɛ ayɛ mo mu ayɛ sɔ ɔyɛ ayɛ eyi na ɔkɔ ɔkɔ efi wiase ɔsɛ na ɔkɔ ɛsɛ ntɛ hɔ dɛ ɛkɔ ɛkɔ ɔbɛ ɛfɛ dɛ bɛ asɔre ba ɔkɔ efi wiase na obiara yɛ mu kɔkɔ ɔkɔ nsɔ dɛ bi mɛgyina yɛ na China na America kɔ ɔkɔ pa na mo ma daade kɔ na mo kɔ ɔkɔ gya pa ɔkɔ ɛkɔ kɔ na ɔkɔ ɔkɔ ɛsɛ ɔgya ɔkɔ efi wiase eyi na ɔma asomdwa bɛ wiase na ɔbɛ sɛ wiase koraa na ɔbɔnsam ɔyɛ ahoɔden wɔ biribi. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛkyerɛ na yɛgu so a yɛretie no na ɔkyerɛ yɛn sɛ Nyankopɔn ne fie mmiɛnsa a ɔkaeɛ no ɔkaa sɛ boba ɛda Arabia deɛ no mu boba ɛda Israel deɛ no mu na ahadeɛ a ɛyɛ Nyankopɔn ne fie atɔ so mmiɛnsa ne deɛ dade poma ɛna esim na ɔkyerɛ yɛn sɛ bade sɛn na ebi ɛyɛ boba ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yi deɛ dade poma ɛna esim Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɛkyerɛ mu sɛ abɔsɔ yi ne Nyankopɔn a ne din ne Rabi ne tenabea ne ɔsoro mu suro deɛ ɛtɔ so eson no mu na ɔwɔ na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛhɔ no ɔwɔ ahengua bebree a ɔte so na yɛyi ɔno n'ahengua a ɔno te so ne esi nkyɛn a ahengua baako du baako ɛyɛ 21 ɛna esisi hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa ahengua 21 yi emu 9 ɛyɛ Elijah afɔ ne deɛ na ɔkyerɛ mu sɛ saa nnan yi nyinaa no dade poma ɛna esisi ebiara ho a ɛyɛ tumi a ɛsɛ ho deɛ aka no a esi hɔ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ boba ɛna ɛda so saa boba no ɛyɛ sonsom ɛne abɔfo ɛna ɔmo gyina so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ dade poma ne deɛ ɛyɛ Elijah afɔ ɛna ɔmo ɛdidi dwuma na sɛ ɔbu nkontaa Elijah afɔ dodo a ɔmo gyina dade poma baako so a ɔsɛ ntumi nkan ɔmo yɛ bebree ntumi nkan wɔn ɔsɛ ɔmo ɛna ɔmo gyina dade poma ɛno no ɛso na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo akyerɛ sɛ ti Nyankopɔn ne fie a ɛwɔ Mecca Nyankopɔn ne fie a ɛwɔ Israel ɛyɛ ɛsonsom ɛna abɔfo ɛna ɛdi so dwuma ɔsɛ ɔmo ahoɔden no sɛ ɔde to scale so na ɔsɛ ɔbɔ ne mu duru ɛde kyerɛ yɛn a ɔmo ahoɔden no ɛnam 70 na dade poma yɛ aba ɛna ɛdi akyire yi ɔsɛ Elijah fo ɔmo kura mu ɔmo ahoɔden no ɛgyina 100 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ti dade poma anaasɛ Nyankopɔn ne fie atɔ so mmiɛnsa yi na ahoɔden no ɛwɔ soro kyɛn deɛ di kan ɛbaayɛ a ɛyɛ deɛ ɛwɔ Mecca ne deɛ ɛwɔ Israel Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ weeti ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yi na ahoɔden no ɛwɔ soro kyɛn ne nyinaa na ɔsɛ abɔsɔ yi ne Nyankopɔn a ne din ne Rabi no ɛsɛ ne sɛ anwɔnwade a ɔyɛ na asase yi so a ɛyɛ anwɔnwade a ɛyɛ soronko ɛyɛ kɛse paa no ɛyɛ mmienu a abɛtwa mu kɔ sɛ ɔde wei ka ho a na ayɛ mmiɛnsa saa mmienu na ɛyɛ soronko a ɛyɛ nwanwa a nipa ɛnti asase deɛ di kan ɛyɛ mmerɛ a na ɔsoma Moses so nkɔka kyerɛ Egyptfoɔ ɛyɛ Faro ne kuromfoɔ sɛ ɔmo gyae Israelfo na ɔmo nkɔsom ɔno Nyankopɔn no ɔsɛ mmerɛ a ɔmo gyae Israelfo no de maa Moses a ɔde ɔmo kɔ no na Egyptfoɔ ɛde ɔmo akyi a ɔde ɔmo ɛkɔ akɔko sɛ ɔmo kɔtu nsuo kɛseɛ bi a ɔmo ntumi ntwa ɔsɛ ɔno Nyankopɔn no ɛna ɔbaa nsuo no mu mmienu ma ɔmo faa mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn sɛ ɔmo a Israelfo no faa mu wieeɛ no ɛna Egyptfoɔ yi a ɔmo ɛde ɔko ɛdi Israelfoɔ no akyi no muduru mfimfini na ɔka ɔmo nyinaa gu nsuo no mu ɔsɛ wei yɛ anwanwadeɛ a ɛdi kan a ɔyɛɛ na asase so na deɛ ɛtɔ so mmienu a ɔsan yɛ abiom a nnipa yɛnte ase ɛnu hɔ anaasɛ aboro yɛ adwene ne yɛnte ase so ɛno ne deɛ ɔyɛɛ no wɔ mmerɛ a Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno so baeɛ a wɔredi dwuma ɛwɔ Arabia anaa Mecca Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔbaeɛ no na Mecca kuro no nyinaa som abosom na abosomfoɔ yi
ɛna kɔmhyɛni Muhammad Nyamehira n'asomdwe nka no ɔde bɛto wɔ m'anim sɛ Nyankopɔn se ɔmo gye abosom no som na ɔmo bɛsom no kɔkɔ ne Nyame Somafo so kaeɛ no ɔmo anyɛ ntum tɔ ɔmo ne ne koe na ku kɛseɛ bi a ɔmo ne ne koe a Nyankopɔn maa na nwanwasɛm na nwanwade ɛda adi wɔ hɔ a ɛno so yɛ nwade kɛseɛ a ɛtɔ so mmienu no ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo saa ɔko no mmerɛ a na atamfo no ɛreba sɛ ɔmo ne kɔmhyɛni ne dɔm no ɛreba abɛko no na ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo akyerɛ mu a mmerɛ a atamfo yi ɛdi ɔmo pɔnkɔ ɛnam serɛ ne so ɛreba no aka bɛyɛ kwansi eson ana 7 miles a ɔmo bɛdu ɔmo nkyɛn no ɔmo pɔnkɔ ne nanse efuturo ɛtu ɛfa wiem a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ hu yie ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ wei na kɔmhyɛni Muhammad Nyamehira n'asomdwe nka no ɔho wei ɛna ɔka kyerɛ n'akyiridifoɔ anasɛ ne dɔm ne sɛ sɛ wohwɛ dɔm na ɛreba no atamfo na ɛreba no mohwɛ na yɛntumi wɔ mo a monka na yɛnsan akyi ɔse n'akyiridifoɔ no ɛka kyerɛ ne sɛ atamfo yɛ ɔmo bae ɔmo yɛ bosonsomfoɔ yɛyɛ som Nyame sɛ wohu sɛ ɔmo mu baako koraa tumi sɔ w'ataade mu a na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde w'akyi no yɛkum yɛn nyinaa yɛwu ansa na ɔmbɛtumi asɔ mu ɔse kɔmhyɛni Muhammad n'akyiridifoɔ no kaa sei no ɛna Nyankopɔn ka kyerɛ kɔmhyɛni Muhammad Nyamehira n'asomdwe nka no sɛ atamfo ne ɛbɛn wɔ mo a ɔnka kyerɛ ne dɔm ne sɛ ɔmo mpagya ɔmo akodeɛ no na ɔmo nteɛ mu sɛ Allahu Akbar kɔkɔrɔ ne Nyame Somafo sɛ saa kasa yi ɛwɔ ɔmo ano ti mmerɛ atamfo ne ɛreba na ɔmo tu ɔmo ani hu kɔmhyɛni Muhammad Nyamehira n'asomdwe nka no ne dɔm a egu hɔ no ɔmo bu ɔmo abɔfia fi sɛ ɔmo ɛyɛ dɔm ketewa bi ɔse sɛ ɔkenkan a ɔbɛfa ne sɛ kɔmhyɛni dɔm ne yɛ bɛɛ 1,000 a atamfo no a ɛreba no kura dɔm bɛɛ 20,000 nti na kyerɛ sɛ ɔmo koraa sɛ ɔmo ne ɔmo nko a ɔmo bɛtumi akyekyere ɔmo maako na ɔmo de ɔmo akɔ fie na mmerɛ a atamfo yi ɛpin bɛn wɔ mo na kɔmhyɛni Muhammad Nyamehira n'asomdwe nka no ne dɔm no pagya ɔmo akodeɛ na ɔmo teɛ mu sɛ Allahu Akbar kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ ewiem yɛ tum na Nyankopɔn se ɔgyae abɔfo ni esunsun ɔmo firi soro ɛba asase ne so na ɔmo ba no ɔmo kutadeɛ wɔ ɔmo nsɛm te sɛ apasoɔ ɔse saa sunsun ne abɔfo yi hu ɔmo a ɔbɛhu ɔmo sɛ ɔmo yɛ anoma ɔkɔdeɛ nanso ɔmo yɛ sunsun ne abɔfo na apasoɔ na ekuta ɔmo no ɔmo de wura atamfo no mu etwitwa ɔmo ti firi so maako saa kɔpem mmerɛ atamfo yi hu sɛ ɔkona no ayɛ de ɛna deɛ ɔmo bɛtumi adwane deɛ ɔmo bɛwu so ewu ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ wei ɛna yɛ anwanwade a ɛtɔ so mmienu a abɔsɔn yi ne Nyankopɔn se wɔayɛ na asase so na mmom ne fie a ɛtɔ so mmiɛnsa yi a wɔama ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo a mmea Nyame asoma na yɛmmerɛ yi abɛsi no ɛwɔ asase yi so wɔ man Ghana mu yi ɔse wei na yɛ anwanwade a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛso kyɛn deɛ ɔyɛ yɛ nyinaa ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ yɛ haw ɛyɛ ahe na nkɔnkɔ bi a wɔasiesi hɔ yi ne dade poma esi mu yi ɔkɔnkɔ ne Nyame Somafo sɛ wei ɛbɛyɛ nneɛma bebree ɛwɔ wiase nyinaa ɔse sɛ mpo ɔman bi ne ɔman bi ɛɛko ɔno ɔgyina ha na ɔpagya dade poma na ɔka sɛ ɔman wei mmienu yi a ɛɛko yi ntɔkwa ne ngyae ɔse yɛbɛhwɛ sɛ biribi ɛnsi nanso na ɔmo ankasa agya ntɔkwa no ɔkɔnkɔ ne Nyame Somafo sɛ dade poma yi ne kɔnkɔ bi a ɛtɔ so mmiɛnsa yi a apɔsɔ yi ne Nyankopɔn a ne din ne Rabi ɛma ɔno ɔkɔnkɔ ne Nyame Somafo yɛ abɛsi na asase so yi na nwanwade a ɛtɔ so mmiɛnsa a wɔama na dan di wɔ asase ne so ani na ɛso kyɛn mmienu na aba ne nyinaa Amen. Obiara yɛ no ho na ɔnyɛ ntontom fie papa ɔsɛda ntontom fie papa no wɔyɛre o wɔnsa ntontom so wɔyɛre wotere wɔnsa ntontom so mu wɔberɛ a wɔmere no se aho biara ntomaworo wɔberɛ a wɔntontom so mu ɛnti sɛ wɔ soro mu sɛ ɔba no ma na yɛ ntontom so papa obiara yɛ no dza mmerɛ ka kyerɛ mu na nsɛm a meka kyerɛ mu dza mɛsɛ meka kyerɛ mu ɛti wɔmfa nsɛm no dɛ a mɛka no wɔmfa yɛ adwuma ɛda asɛm yɛ adwuma a wakasa ko wɔtɔ daa na mebɔ mma no mma bi amra August na mekae
ɔkrabɔn mo do echi tada mo ɔkrabɔn nsi na mo yɛ na mo ɔkrabɔn nsi na mo yɛ ban a ma bo mo na wo yɛ ban ɔkrabɔn nsi mo so na sa ta mo do ɔkrabɔn no do echi nsi obo na mo wa sɛ wo ma pra a ne sa so na damo ishimi yabaye wendwa Yoda adane na yo go na tupa o tremo abrabo no obesa amen obesa obra wayi wedu obra o tata bro de ma o ba la sa no ko o si ma mo obra ta o ma da mo abrabo na o firo so but the important 9% wa gana ha wo yo abrabo no echi aka wala pe aka ni pa 1% pe no abrabo papa yere o do echi ya lo so na ma nse na ba na mara yi eko Israel da ma de bi ho eko Arabia bi ho nta Arab ni biara Israel biara abrabo pe echi e wa bra bre nta na bra so Yoda njewore motwel na okrabwan obiara okrabwan wotwe no obo okra Yoda no obo okra nse obenban Yoda no mutmaya nse obiara nya motel na ntna ho so okrabwan Yoda wara nga se yebrebo hu yo no baka se obi wo no kwasasem na ahumezi na bokokom dam no se Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya nkyerɛkyerɛ ne yɛtie no no na ɔse yɛnyere yɛn ho na yɛnyina yɛnyɛ asomdwoe tontonsom mapa sɛ yɛyɛ asomdwoe tontonsom ma ɛyɛ papa a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a sɛ deɛ ɛwɔ hɔ ni sɛ obi a ɔyɛ asomdwoe tontonsom ni papa no ɔse ɛni ho kwan sɛ ɔhaw bi ɛbɛto anaasɛ uwo anasa unyi ndufia Nyankopɔn de ama wo na ɛsɛ wo ntem ɔsi dabi esi sɛ yare egu so a wo kyia wo nya anwedu ɔsi dabi wo ya sodwe tuntusum ni papa saa ɔhawi nyina ɛni ho kwan sɛ ɛsɛ ba wo so muso ni ɔsan a ɛtiti adasama Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so yo asodwe tuntusum ni papa ɛni ho kwan sɛ ɛsɛ ba wo so enti yɛnyere yɛn ho ne yɛnyɛ yɛn ho asomdwoe tuntunsom ne papa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛyɛ bɔhyɛ a ɔde maa yɛn wɔ nhyiamu a ɛtwa mu a ɛyɛ August no na ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔbɛyɛ yɛn ho adwuma fi sɛ Ghana ha dɔm bebree na ɔkra na sɛ kra na ɛdi yɛkyi no ɛyɛ kra ɛyɛ bɔne Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa kra bɔne a ɔmo di yɛkyi ɔmo nso na ɔmo dada nipadua no ma ne di bɔne a na nipa na kasa wɔnim sɛ wɔdi bɔne Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔno na ɔbɔ yɛn yareɛ sɛ adwuma bi na woyɛ a ɔbɛsɛ adwuma no nyinaa na afei wabɛda fam ɔse ɛmfa ne ho ne nyinaa yɛ krabɔne a ɛdi yɛkyi ɛna ɛtete yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei na ɔka kyerɛ yɛn sɛ afahyɛ wei ɔbɛdi ho dwuma na wayi saa krabɔne ne nyinaa efiri yɛkyi na yɛasesa no ade ama yɛn na ɔkyerɛ yɛn sɛ Ghana ha ɔmo a krabɔne adi ɔmo akyi no ɔse ɔhwɛ a Ghana ne nyinaa ne 99% na ɛyɛ nipa a ɔmo wɔ Ghana krabɔne na adi ɔmo akyi 1% pɛ ɛna krapapa ɛna adi ɔmo akyi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ weiti ɛna Ghana yɛbɛyɛ dɛ ayɛ yie Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ bɛyɛ dɛ abɔbra na yɛkɔ mmea kuro te sɛ Saudi Arabia ɔsɛ ɔmo nyinaa krapapa na adi ɔmo akyi saa nso na Israelfo krapapa na adi ɔmo akyi enti ɔmo bibia ɛkɔ so ma ɔmo na Ghana deɛ 99% a ɛyɛ timamufoɔ no ɛyɛ nkurɔfoɔ a krabɔne ɛna adi yɛkyi aka 1% pɛ te bɛyɛ dɛ na yɛakɔ so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ weiti dwada ɛyɛ Monday saa kra ya yɛbɛsesa na ama yɛn ɔbɛdi ho dwuma na ɛde ama yɛn na mmerɛ a saa dwumadie de bɛkɔ so no ɛyɛ mmerɛ a yɛrekyi kɔnkrɔnbea no ho wɔ anwummerɛ no mu mmerɛ a yɛabɔ 9 a yɛrekyi kɔnkrɔnbea no ho ɛna dwumadie yi bɛkɔ so nti yɛn mu a
yɛba afahyɛ na yɛba ɛna baako mmienu na yɛdwane akofie na ɔkɔkɔ no Nyame Somafo sɛ yɛbɛyɛ dɛn ne ɛnyɛ saa mfasodie yɛnyere yɛwo ne yɛntena mu nti na ɔse yɛnyere yɛwo ne yɛyɛ asomdwe tuntum ne papa ɔse yɛntena mu nkɔpem dwoada no na saa da no ɛna krabɔne a ɔmodi yɛkyi yɛbɛsesa no de ama yɛ ɔse saa da no na tumfoɔ no a wɔbɛsane asase so no ɔmo ɛyɛ nkurɔfoɔ ɔmo ba bɛsesa saa krabɔne de ama yɛ ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ nyina yɛnyere yɛ ho na krabɔne ntumi nsesa no ɛmfa ma yɛ ɔse kra nankasa na sɛ yɛ kra nankasa no ɛbɔ mu ɛwɔ da yɛ dwada yɛ Monday no nti sɛ ɔbɛdi ho dwuma gye sɛ Monday na wɔdi ho dwuma ama yɛ ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ saa krabɔne yɛ edi yɛkyi ɛno ɛna ma yɛtumi yɛyɛ nneɛma ɛnsɛ mfata ɔse sɛ yɛsesa na yɛankasa yɛde yɛn nipa hu firi sɛ nneɛma bɔne nneɛma ɛnsɛ mfata na yɛyɛ no nyinaa yɛbɛhu sɛ yɛankasa yɛgyae ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ afei deɛ kra papa ɛna abɛdi yɛkyi asomdwe ka ho ɛnna yɛ ayɛsada ɛnna yɛ fiada ayɛsada yɛkɔ no na baasana ɛbɛyɛ tuo baako hɔ anadwo nso ba ha ɛbɛsa tuo baako de yɛyɛ dɛm ha ɛbɛyɛ no tɛmpo ho yɛba bɛsa ahwɛ ɔbɔɔdo so ɔdɛ ntoma ade nti ɛyɛ bebree yɛrɛ bɔ wɔwɔ do no ɔkɔ nti obiara yɛ wɔ mu Krɔnkrɔ ne Nyame Somafo a de ne kasa ɛbɛwie no ɔkyerɛ sɛ ɛnɛ ɛyɛ da ɛtɔ so mmienu a ɛyɛ ayaresa da enti yɛkɔ krɔnkrɔ bia no ho ewia no mu anaasɛ 3 mu hɔ no a yɛbɛkɔ akɔkae kaewura bi no krɔnkrɔ ne Nyame Somafo sɛ yɛkɔ hɔ a ɔbɛyɛ tumi mpa ɛwɔ hɔ na yɛba apatae ase anwummere no nso a ɔma yɛtumi mpa ɛbɔ na mmom ɔbɛhwɛ dɔm no bi ɔkrɔnkrɔ ne Nyame Somafo sɛ ɛnɛ yɛ ayaresa da ɛti ɔbɛhwɛ yɛn a yɛaba a yɛde yareɛ a ɛyɛ ɔhaw a yɛda na yɛn a yɛde aba no ɔbɛhwɛ yɛn na ansa na ɛnɛ bɛkɔ na wie yɛn kyɛ sɛ yarefoɔ bebree na anasɛ yɛn yareɛ ha yɛde bebree na yɛho atɔ yɛ ɔkrɔnkrɔ ne Nyame Somafo sɛ ne dwumadie no ɛyɛ ayaresa nti yareɛ no ho adwuma ɛna ɔbɛyɛ de ama yɛn ɔkrɔnkrɔ ne Nyame Somafo a ɔse asomdwe ka ho amen ɛnna bɛdu osusu wɔ kwan nkaka mma papa ho asɛm asɛm kwanhwɛ na no da asɛm maka yi berɛ a kasa ba dɛ obiara bena wɔde mmoa sikasɛm mmoa bɔne nyinaa na kasa bi sikasɛm o yɛnda asɛm bɛtɛte bi nea wɔ hɔ wɔn tete yɛn akokɔ ne fie na esikafo no oyɛ wayɛ dɛm na ɛhɛ kokora na wɔn yɛ sikiri bi koraa wɔsi kɔ kwanhyɛ yi dza wɔyɛ yɛsɛ yɛ bɛ a yɛbɛyɛ ne yi bi nsɛ yɛ dɛ na wɔkyɛ wɔn pɛ bi na wɔbɔ wɔyɛ afiri wiɛ wɔtɛ wɔn wɔ ɔhɔ na esikafo wɔhwɛ a yɛ bu afɛrɛ pɛ na wɔbɔ ne tɔ na wɔn adanto wɔkɔ kyerɛ wɔn wɔdo yɛn sɛ pɛ pɛ so bi yɛ no ɛnti wɔpo a wɔn nyinaa wɔfo hɔ afi kɔkɔ yɛ wɔ ya wɔsan kɔnhyɛn wɔ bi o ɔsan kyerɛ wɔn akokɔ no nso wɔn baa so ɔbɛka ama nso kɔkɔ so wɔyɛ bi ɛbɔ wɔn tɛ ne baasa ɛkɔ nso yɛ kɛlɛ hwɛ obi a yɛ akokɔ na mɛ sika ɛdɛ bi pɔn wɔayɛ adwene a ɔbɛbɔ yɛ akokɔ no ne so na ɛho mo de to ne yɛ yɛ to la nti wɔn yɛ mma aso yɛ ka ho bebree wɔ yɛ bi a wɔyɛ obi si wɔn kwan dabi dama dɔw yɛ kɔ wɔ ha wankasa kɔ wɔtɛ de la wankasa pɛ bɛnsɛ nda apɔrɔbɔ no bɛnsɛ wosi bɛnsɛ apɔrɔbɔ no hyɛ aso a baapɛ de obi ba yɛ obi de yɛ ontu obi yɛrɛ ba yɛ da alakasa wɔ wɔn to asomdwe ka ho mɛnsan maa yɛ biro kɔbɔ bɔ ho kakra ɔyɛ dɛ
Yapra, and I'm young one, Mamma Bia car. No more on my friend, won't say your papa. Ma ogo makan, utu uska sana ko. Ensi, obi ko tumo da bia, when you scan. Bia ba Bible say be sana time na so, ko when scan ai de. Bi na time ko so na ko use ko. Da mo bia no ma. Ba mo sana ya ko. Ama sa ya ko. Bible so ko. As Bible say be no sana time na so. They is gonna answer this gonna. They will say to Ibo, we be a number of Brian again. As we come, yeah, time young one, the number of Bia, but Equa. That they put up, that they go, they is gonna send a bra. It's not a Bible, they will say to why. Now it's one very news car. Bible so was maybe be part of the tell about the snow which was I said the way that also walk but went to wire a back on what ye said I thought it's a small mine like a war. That was once upon the Bible print the one of us who will tell that up. A good sample to your tight and the Bible to your tight. As the Bible was maybe able to say, now some whatever you want to attack. I'm going to catch a lot of tools. Want to attack the wall. Madam, look at what I want here. Thank you, what you are. The book even not about the source of my crazy of the people there. Silence about and after what was saying, or your man or to do. The 8 days a year, what is the way you say? Yes, sir. That's all the Sierra. Now, Papa, watching the brother got to war, Libya. Now, I'm going to swim, what do you swim? I'm going to put that. Not say, no, that didn't I come one man. The better than watching Libya with Jan. What's the rules we are not about to begin at time? Abraham will say. Also, no one of them, I'm going to weather. When you are, what is going to Boston? 12 of 1 hour. 2 hours of power. No one can live there. What's the better? Obey and say, who could you sleep? No one there. That's how. As we get home. Amen. Be very what me I will do. What is the reason that one is home? Sa why does it about that home? So there are you. Now, Yaba, the one that about to one year. Oh, yeah. The sound didn't answer my car. The young one, what do you want to Casapu? Pimpa, we is the one on that I is one. My boy, anything. My car will be anything. Now, Pia Waka go to the bar. No, we are here, brother. At the book of us, why I tell you, wait, 50, where 100, where woman is. If you are, but maybe Jamato, even me and one. How's the wire? What more? No, soon discuss it without what do you need? I will grow attention with him, because what I can say about your perpetual. Grow attention. It's all young one. As a guy, yes, so quite actually, every now, they're by the answer, man. Now, what you beat me now, we will see. Oh, but I'm not going to get a number. No more into the year. Come away. And see, or better yet, I'm the better. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya futuo de maye nini no kire nse nyama bebre osi ade ba kwa ya esi ban wo som ne mu wo nipa esi enya no na wo da ne di edi amaye no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kire nse osom no de esi ban pi no eye aforbo na aforbo yi osi enye ne na ehya ase titi Osi komsheni Muhammad Nyamisha na sugweka no nimre so nyina na aforbo a yesika mu aforbo yi na wo ho a
ankɔfo de omusika boa dwumadie no ema dwumadie no ɛkɔ anim na ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo saa mmerɛ no na Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛ n'asomdwe nka no ɔde bɛtu hɔ sɛ ɔhia nkurɔfo a ɔmomboa no wɔ sika afa mu na mma Nyankopɔn ne fie no ntumi nsi hɔ na Nyankopɔn ne nsɛm ne ntumi ngyina no ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo sɛ saa mmerɛ no mu no na sikafoɔ no ɛyi sika akɛseɛ ɛna ɔmo ɛde egu Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛ n'asomdwe nka no dɔm ne bi nso wɔ mu a ɔmo nya nkɔm bɛyɛ nanso ɔmo sika ne ɛni ɔmo nsɛm saa enti ɔmo etu yi kɔ Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛ n'asomdwe nka ne nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ ne sɛ Kɔmhyɛni edwuma yi yɛnya de sika ne bi bɛboa wo nanso yɛni bi nti yɛn no yɛbɛyɛ ne dɛn si Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛ n'asomdwe nka no ɛka kyerɛ wɔn sɛ moyɛ asɔre wie a mu a mosi mu ni bi nso mu nya mo bɛyɛ no mo tena ase na mo ka kasa wei ɔkyerɛ ɔmo kasa ɛsɛ ɔmo ka wei na ɔmo kɔ asɔre a na ɛkɔ yi ɛtena ase na ɔmo ka kasa no esikafo a ɛwɔ mu na ehu sɛ yɛbɔ a ɛdɔm kɔ yi deɛ ɔmo sɔre na ɔmo te hɔ ɛka kasa no tí ɔmo kɔ ɔmo kyɛn kɔ bisa sɛ na dɛn na ɛyɛ a mo yɛ yɛbɔ na ɛsɛ yɛkɔ a mo gu so te hɔ na ɔmo sɛ a Kɔmhyɛni na kyerɛ yɛn sɛ yɛnka ne sɛ yi na ɛno na ɛbɛboa yɛn ma yɛso yɛnya sika de aboa dwumadie no ɔmo sɛ a yɛso yɛ bi a yɛwɔ no ɛnso yɛn yɛ baabi aka ho nti ɔmo atena mu bi bere ɔmo kɔ so na ɔmo ni bi tena so na ɔmo kɔ ɔmo asɛm na sikafoɔ no so abɛtena mu bi wei ɛkɔ so ma ɔmo ni bi no ɛyɛ ɔmo ha ma ɔmo sa akɔ Kɔmhyɛni nkyɛn sɛ akasa na ɔde ma yɛ na sikafoɔ yɛ sa abɛtena mu agye afa wo ɔsɛ ɔasa kyerɛ ɔmo foforɔ bio sɛ mokɔtena ase a mo nsa nka wei na ɛbɛboa mo afei ɔmo ka ne nyinaa wie na sikafoɔ sɔre kɔ a na ɔmo sa te hɔ ɛka foforɔ no sikafoɔ sa akɔbisa ɔmo sɛ na dɛn na mo sa yɛ ne bio ɔsɛ Kɔmhyɛni asa kyerɛ yɛn foforɔ ɔmo sɛ ayɛ so yɛ baabi aka yɛ deɛ ehu ɔmo pɔn ya na ɔmo tem bi na ɔmo ne ɔmo ka ɔmo ni bi a nka ɔmo nya ɔmo bɛbu ehu sɛ daabi wei na ɛyɛ deɛ ɛtɔ so mmienu na sikafoɔ asan deɛ ɛno so afa ɛyɛ ɔmo ya twɔmo asa kɔ Kɔmhyɛni nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ sikafoɔ na saa gye mmienu so ɛde afa o ɔmo mu ayɛ kwan ma yɛnka ade no ma yɛnyɛ bi ɛmfa mbɛboa ɔse Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛ n'asomdwe nka no ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔbɛka nokora asɛm bi akyerɛ wɔn na obi a Nyame ama ne sika a ɔde boa Nyankopɔn ne nsum Nyankopɔn ne nsɛm no wo a wo ni bi no ntumi nto ne da efisɛ ɔno wɔyi di boa nti ɛdɛn a ɔwɔ n'anim kyɛn o enti ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo sɛ afɔrebɔ no ɛnyɛ nnɛ ɛna hyɛ ase ɛwɔ hɔ dadaada sɛ bi wɔ nsɛm a ɛsɛ woyi fa boa na Nyankopɔn n'adwuma no kɔ anim na ɛno na ɛbɛyɛ mfasodeɛ ɛde ama wo ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo a na wɔbu so a wɔkyerɛ no sɛ wɔnti ɛna wɔkyerɛ sɛ afɔrebɔ no yɛnyɛ no sɛne ahoɔden ti yɛnyɛ no ɛmfiri akoma mu ɛnam wɔnso na ɔkyerɛ deɛ ɔbɛdi yɛn anim wɔ ɛnɛ afɔrebɔ no mu sɛ ɛnɛ afɔrebɔ no ɔnhyɛ ase ɛmfiri 500 Ghana cedis na obi a n'ahoɔden bɛtumi no ɔbɛyɛ deɛ n'ahoɔden nuru hɔ no nso ɔbɛyɛ baabi a n'ahoɔden ɛwɔ Krɔkrɔ no Nyame Somafo sɛ wei nyinaa no ɔyɛ ɛde aboa yɛn na mmerɛ a ɔsom no hyɛ aseɛ no ɔse na Kristianfoɔ no yɛ yɛgugu asɔresɔre mu a ne ɛbaeɛ na som no to ase kɔduru baabi no ebinom baa n'anim bɛka kyerɛ no sɛ ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo a baabi a yɛwɔ no yɛtuatua tight enti adɛn na ɔha sei ne yɛntua tight ka kyerɛ yɛn a ne yɛhyɛ aseɛ ɛntua ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo sɛ ɔno a ɛhwɛ ɔmo a na ɔkyerɛ ɔmo sɛ daabi o ɔsom wei yɛntua tight ɛwɔ mu na ɔse so kan sɛ ɔmo tua adɔm na abetua nanso ɔno nim sɛ asomdwe toto so yɛtua ta na mmom afɔrebɔ ɛna ehia enti ɛna yɛtua ta kyerɛ to ɔmo deɛ ɛha yɛn ɔsɛ ɔhwɛ yɛn sɛ ne yɛni yɛn ti na ɔhwɛ yɛn din na waka sɛ yɛbɛde abɔ bra yɛbɛbrɛ wo Krɔkrɔ no Nyame Somafo sɛ afɔrebɔ no ehia paa ɔsɛ mmerɛ a Yesu ne n'akyiridifoɔ no bɛyɛ adwuma a ɔno gya ɔmo hɔ kɔɔyɛ no akyiridifoɔ no tena ase ɛyɛ meeting adwen ho sɛ dwumadie yɛbɛyɛ dɛn na dwuma no akɔ so Yesu akɔ nti yɛbɛyɛ dɛn na dwuma yi akɔ n'anim ɔsɛ ɔmo nyinaa dwen ɛbɔ akyim pɔ sɛ obiara nkɔtɔ ne gyapadeɛ na ɔmfa sika ne mmra mbɛboa na ɔmfa ndi dwuma ɔsɛ saa na ɔmo yɛɛyɛ enti yɛnyere yɛn ho ne ɛmo afɔreɛ mfiri akoma mu na ɛno na ɛbɛboa yɛn ɔkrɔkrɔ no Nyame Somafo sɛ wɔnti afɔrebɔ yi nti
wayɛ nhyehyɛ a ɛbɛma yɛn ho atɔ yɛn deɛ ɛtɔ so bie na ɔde ka yɛn ho ne sɛ Nyankopɔn ne fie ɛwɔ hɔ sɛ yɛn mma hɔ nsapan enti na ɛda biara da yɛba a ɛsɛ yɛbɔ afɔre na afɔrebɔ yi ɔsi sika yɛ ade a ɛntena nipa ho nkyɛ enti yɛbɛfiri yɛ akɔdu fie no ɛnkyɛ ebi wɔ hɔ na ɔtwe mmienu na sika bɛtɔ wo nsɛm a wonya nka kronkron bia afɔrebɔ no nka wobɛbɔ atu hɔ nanso akwanya ni hɔ ti sika ekuta wo saa ebi wɔ abɛn na ɔtwe a yɛbɛba afahyɛ na sika yi wahwere no to kronkron no Nyame Somafo ansa na yɛbɛwie ehyedie yi ana afahyɛ yi akɔ fie no ɔbɛma yɛ kwan a anaasɛ account numbers a yɛdu fie a yɛde yɛ sika a yɛde bɔ kronkron bia no ho afɔre no atum ɔde saa nama yi bɛma yɛ ansa na yɛakɔ fie sɛ na ɛbɛyɛ a wokɔdu fie na mmeretiawa mu sika bɛtɔ wo nsɛm a na wabɔ afɔre ato hɔ na wayi wo sɛ afiri ho na wonim sɛ deɛ ɛwɔ m'anim bɛyi deɛ mabɔ m'afɔre dada nti afahyɛ ne duru a ɛma sɛ meba na deɛ aka no mabɛtoa so ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo sɛ wei ɛyɛ deɛ ɔde ɛyɛ a ɛbɛboa yɛ ankasa ma ɛho atɔ yɛ ɔsɛ na wei so ti ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔhia dɔm a ɔmo bɛboa no wɔ afɔrebɔ sika mu afa enti yɛnyere yɛn ho na ɔka sɛ yɛmfa yɛpɛ mu ne yɛmfa nkɔtwerɛ yɛ din ɛwɔ office na dɔm ne bebree ɛkɔtwerɛ ɔmo din ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo sɛ yɛnyere yɛn ho ne yɛnkɔtwerɛ din no yɛpɛ mu ɔsɛ ɔnhyɛ yɛpɛ mu yɛnkɔtwerɛ din no na by Monday ana Tuesday yɛtwerɛ din ne wie a ɔde saafoɔ no bɛtena ase na ɔde ɔmo ayɛ meeting na afei wabɛgyina na wabɔ dɔm dodo a wanya ɔmo de sika ba bɛboa dwumadie no wabɔ akyerɛ yɛn na mmom nyɛ din ɔmbɛbɔ din ɔno nso ɔmbɛtu obi sɛ bɛka ho na mmom yɛankasa yɛmfa yɛpɛ mu na yɛmfa mbɛka ho na yɛafɔrebɔ ɛna ɛbɛboa yɛn ma yɛn nneɛma akɔ yie de ama yɛn ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo sɛ ɔde ne kyerɛkyerɛ no nyinaa bɛsi ha da biara da sɛ ne yɛkae mo no akyerɛkyerɛ yi anaa nkyerɛkyerɛ yi a ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo ade ma yɛn ɛtwa gu ɛwɔ social media handles nyinaa wokɔ hɔ a wokɔ YouTube wokɔ Facebook wokɔ TikTok baabi a wobɛkɔ biara wobɛho Agyenkwa TV wobɛho Agyedia TV ɛne channels bebree wɔ hɔ a wobɛkɔ na ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo ne nkyerɛkyerɛ gu hɔ yɛka kyerɛ wo sɛ na ɛbɛyɛ a waa wo mmerɛ pa mu no a wote hɔ wogye w'ahome no na wotie ɛbɛboa wo ma woanya nteaseɛ ɛwɔ deɛ Nyame di asoma aba asase so ewie yɛmmerɛ yi a ɛnam ne sumani a ne din ne ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo a ɔde ma adasama no nso wobɛnya wo kyɛfa ɛwɔ mu na wei ɛnkɔ na wie yi a bɛkyerɛw sɛ afahyɛ yi ɛkɔ so ɛwɔ Kofi Utwɔm ɛka mampani Fifi Atamas ne kurom hɔ ɛne yɛwɔ sɛ wohwɛ wɔ Agyenkwa TV a wohwɛ wɔ Agyedia TV a ɛka akyire ɛnɛ ɛyɛ ayaresa baabi a wɔ bia woyere wo a wobɛtumi abɛdu ma wo nso woanya wodie wɔ mu enti wofa ka ɛfiri Takradi anaasɛ Kumasi Mɔnte so a ka kyerɛ driver ne sɛ wopɛ kaa n'anim anaasɛ kaa ɛrekɔ Winneba nti wotena saa kaa yi mu a Takradi ana Kumasi ka sɛ wokɔ Winneba wonya tra mankesi mpɛ ka sɛ wobɛsi wɔɛso hyia wosi wɔɛso hyia hɔ no a ka kyerɛ taxi driver sɛ wokɔ Rabi ɔmode wobɛba afahyɛ efie yi mu na nso wode abɛgye wo ho saa na wofiri Kramɔnte so na ɛba ka sɛ wokɔ Cape Coast wotena kaa ɛrekɔ Cape Coast mu a wotra Apam Junction pɛ na waka kyerɛ driver ne ana ne mate sɛ wobɛsi wɔɛso hyia ɛhɔ nso si a ka kyerɛ ɔmo sɛ wokɔ Rabi ɔmode wobɛba ɔkorɔkorɔ no Nyame Somafo a ɔnaase mekae dɔm a ɛwɔ ha dɔɔso nti mede namba to dwa a wofrɛ a na ebia wɔanya kwan mpiki na mmom wode frɛ na ɛne ne di nkɔmmɔ ebia wowɔ aborɔkyire wontumi mma na mmom wopɛ sɛ wode w'asɛm to n'anim so sɛ na yɛ na w'ani bɛbɔɔ so na ma wobɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0277 0277 126308 0277 126308 anaasɛ wobɛfrɛ no ɛwɔ 0543 466 275 0543 466 275 anaasɛ wobɛtumi afrɛ no ɛwɔ 0547 692 297 0547
692-297. Number saying I or Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ani number so friend na ubeti ono akasa neka emfa ho baby a wo ne Nyame asoma na we yemre ye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se baby a ne kasa endru baby a ne tumi endru baby a otumi nye enduma endru eye baby a mframabo a endru ho na begin this asase so nyina no baby wo ho amframa endru baby a wo bia no fa wo fa ba somru fa ba dum fa ba ne chen na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo obesa yare obeyi how fro so na wa brabo enye ti sese ne etie no mida obi biara ase Rabbi yakase eyo ya membre ya ba frɛ yan magam yan papa ma ofi amanane wabaina wadendum Qur'ani bi wadame ansana ya shia farwan nas intimi kanyana na wo wa afabano yo ye mi anuma ofi amanane wabana wabame hendu ye bi Aya kasampa. Rabbi yakase. Aya kasampa. Asujo. Amen. Yo manyo. Rabbi yakase. Anseli kwa bebe sana metobu sukada. Yoshi welcome. Oba abia na se kan fo no nesi na ngunyo. Oba de wala mind. Ntiado wa beto saa de beto. Efise woni Rabbi woni ne pedi for woni ne na kase. Ade la da for woni o mo ne boy. Ne no mi no be bi fi no. Etina ni wona me de bi a leso no. Asa koso de ya. Thomas. One
Rabbi Kase Eyo Mama kama sama na ya yeda no baba piwo mi Nyame won sese won na ya baba fa yo ne beti yenyim ba da ba fa do ye da sese no ni na ya ba do hie kobra safo Beti yenyam beti da ma fa do ye da shisha do beti dem ro Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh akan ma me mempiri mu akoma ebia no yire wo ho na obeti yi ya ho amen asumdie Rabbi Kase kacho wi ase be mofore o hwele no kacho ase be mofore o kanu bo a be wo kwanya atwetwe na ta na atwetwe no aha atwetwe ba de ya ko se kacho ase be mofore pa e de no anda oda ye na show ye show tu ada de so wiye hu amen Temi ya papa ayase ebe ho kan yi wiye na in fact ebi no ma be gina ha bia no ani ache say tin say jidi ko ko me no ko ya de ha ko ko na ho na me ma ko wasa me ko so amanya mo muti na be ko wura ho me mo me san san me so me ya kwa je banti aboso ru ha bi mama me ha na anya de anko ti me busu ni na mu a e na me te ni ya Nyame asoma no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh ana me di jidi ama etu ana mo ba ne je na san san wo ye ko pari suma ni bi apa ani ame bi hawa me de ba ye no ene mi twa mani a ni hu bi we je se Nyame o ye ko fo ene se ni to ba na ga na ha ni kwa ye we mu dia e ka o me te ka jidi fo da number 1 we jidi free wa SDA number 2 and then number 2 now so and what to 2 hours 6 career susu esaya wa and then never be na every no we try out for dangerous like I say I'm not so young to those who are not GD force there be and this GD for no what you know is a fuwa when the father there was clear and try 7 and come on already on it it is hard papa and you are so assisting our church and wisdom no
yaba kakare no ka say yes ya no na bebo ba ne ko si ya we so ya no na dey na na bebo amen oso wa ni ya show bi e wo empower mu oso ko so wo fa wona me dey e ke ja wa ya se wo me o tu che ya ka su e ba ko so na ni ya se se e ti ya tu ki bi wo a wo se wo e wo me ne tu tu so ko so ya bi o e na mo be ya ma sa che se sa le ba su se wa se ni ma ne pe e na ma sa mo ma sa le ne do wa o ma ne to to se bi esi na amen e ta me e ya for mo so Ɔkrɔnkrɔnyi ni ɛwɔ Somafo a ɔdɔ yɛ ɔbɛyɛ yie ti wakyerɛ yɛ kɔ a yɛyɛ dɛ yɛn fa so dɔnsi yɛn hyɛ afɔrebɔ se efiri ɔpipi enum tete bia no o de ba yɛ deɛ na ɛyɛ 500 Ghana cedis eti ama yɛn na so a ebisa wate wabo ahɔ dada ahobrɛaseɛ mu a owó ne ni die na wasɔre wɔ kɔn na ɔde abɛtu na mesrɛ mo ba ɔnyɛ ne na abala a yɛn fɔm ani so ɔdɔm ne dɔɔso a ɛbɛfɔm ani so amen. Eti ɛyɛ 500 Ghana cedi 5 million ɛyɛ yɛ hyɛ ase nti ɛyɛ ɔbɛsa buame yɛ fa ne bi to ase ɔsoro yɛ wote asase yɛ wote ɔyɛ bia awate sɛ 500 Ghana cedi 5 million ɔsoro yɛ wote awo asase yɛ wote ɔyɛ baby was here 400 Ghana cedis. So you would have Fabra. Yeah, what the